sɛ yɛmmoa wo. Ɔpanin meda wo ase. M'asɛm ɛhaw kɛse paa da me so a mede atoa Sompa abadwafoɔ sɛ mommoa me na ɛmfiri me so. Ɛyɛ spiritual marriage a ɛha me. Ɛha me akyɛ. Ɛdi me nya. Ɛfiti aseɛ mfie sɛn ni? Mɛtumi aka sɛ mfie bɛyɛ 24 years ni. Yɛ a wohu no sɛn? Mehu no a, meda anadwo a, tumi so daeɛ na me ne ɔbaa na ɛda. Nanso ɔbaa ntumi ɛtumi yi ɔbaa n'anim. Yi ɔbaa n'anim a, meti m'ani a na me ho asɛ. Wo ho asɛe sɛ sɛn? Meti m'ani na me ho aba. Mm. Ɛyɛ me saa, ɛyɛ me saa kyɛ. Yɛ a na ɛyɛ ɔbaa bɛn na ehu n'anim? Ɔbaa bi ɛtumi yɛ ɔbaa menim no abere a mensa da mensa. Ɔnka sɛ wopɛ no. Menka sɛ mepɛ no. Yɛ a wohu no sɛ ɔbaa wei adeɛ kye a wohu saa ɔbaa no. Tumi hu tumi hu yi ɔbaa no nam adeɛ kye ma ntɛm a mehu no bi. Mm. Saa na ɛteɛ. Nti ɛyɛ me saa kyɛ ama sɛ sɛ dwuma bi a mɛyɛ bi a me ne me sɛ twom bi a na asɛe. Mentumi nyɛ adwuma kura bi. Sika bi bɛ sika bɛtɔ me nsam a na ahye. Menim sa so bi a na asɛe. Deɛ ɔde nsa bɛsom biara. Deɛ mede me nsa bɛsom biara na asɛe. Ntentan ntentan ha me. Ntentan nso tumi kyekyere wo. Ntentan kyekyere me basabasa. Na sɛ ɛɛm ɔbaa no ba saa no a, yɛ a na ɛyɛ wo dɛ? Sɛ ɛba saa no asɛ asɛ me ne asɛ me ne ɔbaa da sɛ sɛ nyinaa mmarima mm. yɛnim sɛdeɛ wo ne ɔbaa da sɛdeɛ sɛ teɛ. Saa pɛpɛɛpɛ. Saa pɛpɛɛpɛ na teɛ. Woaware pɛn? Mepatɔ ɛma mawale. Nti sɛdeɛ na ɔne wo yere da a ɛɛdɛ no wokɔ honhom no a spiritual no saa na ɛteɛ pɛpɛɛpɛ. Mepatɔ pati pati ae. Wawo sɛn? Mawo mmiɛnsa. Seesei ara no wo yere wɔ yi? Ɛkyɛ me yere wɔ hɔ. Wowɔ yere wɔ fie? Mepatɔ ae. Wabɔ no amaneɛ? Me mammɔ no mammɔ no amaneɛ. Na woatu ho anammɔn akɔ sɛ obi mmoa wo asɔre anaasɛ dunsini bi hɔ anaasɛ kramoni bi hɔ sɛ ɔmmoa wo na saa sunsum no mfiri wo so? Mankɔ dunsini biara hɔ. Nti me me metu ho metu anammɔn kɔ radio station bi. Mempɛ sɛ mɛbɔ din. Mm. Medi kan kɔɔ no, ɔno kyerɛ ɔno kyerɛ me nipa bi. Kɔɔ no anyɛ yie. Mesan kɔ radio station baako bi si wɔ kurom ba wɔn ka sɛ wɔn bɛfrɛ me. Wɔn amfrɛ me. Enti ɛnɛ nyinaa wɔda so ba? Ɛnɛ nyinaa ɛwɔ mu a meso daeɛ a tumi so daeɛ hu sɛ me ne sɛ ɛba sɛ asɛ me ne ɔbaa no mɛda na meti m'ani prɛko pɛ a mehunu hwee. Wonhunu hwee no so na wo ho afɔ? Na me ho afɔ ba. Me ho fɔ ne akyɛ. Enti deɛ bɛɛ paa na wosusu sɛ spiritual marriage na ɛbaeɛ asɛe no a wo ankasa wohu sɛ wei deɛ spiritual marriage no na asɛe no deɛ bɛɛ ne deɛn? Nnoɔma bebree. Bi te sɛ? Ebi te sɛ me ne nnipa bi tumi yɛ sɛ yɛfa anyɔnkoɔ. Sɛ me ne nnipa hyia san kakra bi a, ɛbɛhu sɛ mmerɛ ti bi na basabasa to yɛn ntam. Aberɛ a mimi sɛ me meyɛ obi meyɛ obi a mepɛ nnipa. Meyɛ obi a mepɛ nnipa paa. Sɛ me ne mefa obi sɛ adamfoɔ sei a, ɛnkyɛ na ayɛ dɛn? Yɛn ntam atete. Deɛ ɛtɔ so mmienu, sɛ mekɔpɛ adwuma a, Nnipa bɛka sɛ akyina no aba. Sɛ adeɛ kye na meka sɛ mekɔ hɔ nom a, metumi frɛ no a ɔmfa kora bio. Kɔpem saa mmerɛ yi. Sɛ mesan, mebi mesan tɔn adeɛ. Sɛ me, sɛ meka sɛ me, me, mebɔ bosea baabi de ayɛ, de ato adwuma mu yɛ a, within one month, 2 months na sika nyinaa ase. Sika kɛseɛ a wode hyɛ adwuma bi mu yɛ sɛn? Menhyɛ da mfa sika menhyɛ da mfa sika kɛseɛ bebree adeɛ sɛ adwuma ba. Ɛnso ɛbɛhyɛ. Nanso bɛte bɛyɛ 5 million mene sɛ a na na ase 5 million, 3 million, 4 million na ase. Wotaa ne oyere nya ntɔkwa? Ɛno deɛ, ɛno deɛ ɛtaa bi. Wotaa ne oyere ko? Metaa ne me yere ko a, but me ɛnyɛ me pɛ, ɛnyɛ me pɛ sɛ mpɛ sɛ me yere bɛko. Nanso wɔ mu a bohu sɛ ɔyɛ ade na metumi yɛ dɛ, tumi yi m'ani, but ɛtumi kɔ so akɔ so kɔ so abere a metumi sɛ mo ho pa, but but still mempɛ sɛ bɛyɛ mempɛ sɛ mɛyɛ mɛbi mu no ka sɛ biribi sɛ na but biribi sɛ me sɛ. Ka bi ne ka ne sei. Mm. So. Ɛba saa wotumi bo no. Nokorɛ, mede me sa kaa no. Sa kaa no. Mede me ka ka mewie pɛ na matan no mu ho. Mm. Na eh, panin asɛm wei deɛ ɛwɔ sɛ mebusa. Eh, duru baabi na sɛ wopɛ sɛ ɔkɔ ɔyere ho a, yɛ a na ɔbɛrima no ɛtumi pagya. Wɔ abere a wo ne ɔyere no ankasa da mpa so wopɛ sɛ ɔkɔ ne ho a, ɛduru baabi a saa ɔbɛrima no ɛtumi pagya. Ɛpagya paa. Ɛpagya. Ɛpagya paa. Ɛtumi ma woyɛ saa adwuma no kama. Metumi yɛ, metumi yɛ deɛ mpɛ sɛ meyɛ biara. Mm. Yɛn nyinaa yɛ tie so Okay. mpa. Okay. Te sɛ si apɛ sɛ yɛ dɛn na ma wo? Deɛ mepɛ sɛ momboa me ne sɛ seesei a mewɔ mma, metintan yɛ bɛrima. Bɛrima bɛrima biara pɛ sɛ ɔyɛ dɛn? Ɔhwɛ ne mma. Mm. Sɛ woanyɛ adwuma a bɛda hwɛ wo mma. Woyɛ adwuma no sɛ sɛe, yɛ adwuma no sɛ sɛe a, madwane atoɔ mo sɛ sɛ mobɛtumi atu ho anammɔn ma me a, sɛ ɛbɛyɛ a bɛfiri me so a. Mm. Ɛɛ, w'asɛm yi deɛ, ɛnam a yɛnkum bi da ɛna yɛnhunu ne dwa. Na wei deɛ, ɛfiri fie no hoa bɛsi ha, akɛtɛkyɛw pɛn so bɛsi nnɛ nyinaa no, ɛɛ, spiritual marriage no, yɛate bi tɛ, nti ko akoma to yɛ mo ate. Mate. Nyame yɛ adom a, ɛfiri kyena kɔ no, ɛɛ, frɛ, ɛɛ, na ne producer ni ho nkɔmmɔ ɛwɔ abɔnten hɔ. Yɛbɛ, yɛbɛboa wo atu afiri wo so, wate. Mate. Mm. Kwaku.